Ohyini ba sansani ba te sɛ wo Nayas. Montie. Ante a woyɛ Kofi Safo maame, ma menka asɛm baako nkyerɛ wo, wo ba no wahu, wɔno na wɔrepa me kyɛw o, me mempaa ne kyɛw o, I have the recordings, sɛ wonim recordings, I have the recordings here, wo ba no na ɛrepa me kyɛw ɛna wɔresu gu me so sɛ wɔpɛ sɛ wɔne me san tena, na mane no antena a wɔbɛnom aduru awu, enti mesrɛ wo sɛ wowɔ afutuo a, To wo ba no na ka kyerɛ no sɛ, 'Ɛyɛ awareɛ na wɔbɛwaree me o, ɛna wɔaboro me, wɔabuse me, ɛna wɔapamo me asi abɔnten, ɛna mennim baabiara, ɛna makɔ report no wɔ police station. Enti ante Akua afiri yie. Mepaakyɛw, ma menka asɛm nkyerɛ wo. Wei ɔnni krataa mpo no ɛna ɔtumi kɔ police station kɔka kyerɛ policefoɔ sɛ bɛɛma no ayɛ sei ayɛ no sei, but wohu sɛ Nayas Woka sɛ obi dua nkubu kɔkɔɔ na ebu abɛbɔ wo. Wohu sɛ wobɛduru fie hɔ no, apolisifoɔ no, barima no mpo na ɛsan pamo wo. Na yɛ ase na okunu tumi frɛ polisifoɔ na apolisifoɔ bɛgye ne fon a ɛkita no. Na yɛ ase woahu suban bɔne nti no, barima no tumi frɛ polisifoɔ na apolisifoɔ ba ne agye wo fon ɛkita wo. Ɛde bɛn nti na ɛbɛsi nnɛ fon papa biara na okita wɔ aburokyire a obi de just common iPhone 13 daadaa so kɔ akɔdi wo because of sɛ barima no tumi frɛ polisifoɔ. Na yɛ aba na yɛbɛgye wo phone ne asizi wo biribiara wɔ fie hɔ yes ne yɛsan aka wo asi abɔnten because wonyɛ obi a wonyɛ obi a mese wɔ mɛ expose wo big time kwasea. Sɛnea woadi m'atam anwumerɛ wei no, woama me chance sɛ me, Nayaz, me nso menka bi mfa nkyerɛ wo. Woadi me maame atam, woadi abusua no nyinaa atam. Wɔkɔtɔ deɛ, ante, na ɛbɔdwa, woaho? Kofi Safo de me kɔmaa bloggers sɛ wɔn ngu m'anim ase no, a wɔn regu m'anim ase no, saa berɛ no deɛ, na me deɛ menni abusua, na ɛyɛ wo dɛ, Auntie Akua, na w'ani agye yie, but time a Nyankopɔn bu bɔɔ no no, ɛtɛneeɛ a adeɛ no bu bɔɔ no no, a animguaseɛ no dane baa ne so no, a n'anim gu ase no, a na ɛsɛ sɛ nsuo tae apɔnkyerɛne a wɔgye wɔ yɛ so yɛ kasa no, a yɛkasaeɛ no deɛ, Ɛne deɛ ahyew wɔn wante ɛne deɛ wonhuu bi da ɛneɛ mepaakyɛw meka akyerɛ wo sɛ Kofi Safo ɛna ɛpaa m'abusuafoɔ kyɛw audio no nyinaa wɔ hɔ mepaakyɛw wo ba Kofi Safo no ɔpaa m'abusuafoɔ kyɛw wɔpa me maame nom nyinaa kyɛw wɔpa me wɔfa nom nyinaa kyɛw enti wowɔ asɛm bi a Auntie Akua Afriyie mepaakyɛw frɛ wo ba Kofi Safo na ka kyerɛ no na tu no fo tu no fo because me me Nayas me ho mmɔɔ me ho so o never But na menim sɛ ɛyɛ awareɛ. Ɛyɛ awareɛ no nti no, me, ɛyɛ ntɔkwa na aba, separation aba, mete me baabi, mempaa ne kyɛw oo. Ɔno mmom na ɛde apa kyɛw no, ɔde ba, ɛna ɛnnɛ yi ara wɔde akɔto social media. Enti mepaakyɛw sɛ ɔwɔ afutuo bi a, Auntie Akua Afriyie, me na Yas ɛna me ne wo kasa no, mendii w'atɛm, Wayɛ audio wafrɛ me adi m'atɛm ɛna makate wo ɛna wayɛ audio asan adi m'atɛm ne m'abusuafoɔ nyinaa atɛm enti ante deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ awareɛ nyɛ by force o Kofi Safo mete me baabi ɛna ɔbaa menyɛ ɔbaa biara no ɛna ɔbaa ɛna ɔde 8 days pɛ nawɔtwe baako ne da baako pɛ ɛna ɔde sii hɔ na ahopeprɛ wɔde bɛwaree me Kofi Safo ba bɛwaree me na ante ma menka asɛm kyerɛ wo mepaakyɛw ɛnyɛ sika nti na mebaeɛ o Because Kofi Safo no sika biara nni hɔ a wɔde ama me ɛna abrokyire ha nso so a me baeɛ no ɛnyɛ Kofi Safo ɛna ɛde me baeɛ enti mepakyɛw point of correction aha no me correct wo ante me serɛ wo Kofi Safo ɛnyɛ ne sika bi a wɔwɔ nti na me baeɛ Ɔboa. ɛyɛ ɔdɔ enti na mede baeɛ enti mepakyɛw sɛ wo so wo maa ba no nware bie mu a ante akua firi yie mepakyɛw ka kyerɛ wo ba no wɔmfa me divorce mmerɛ me menhyɛɛ wo ba no Wo ba no na ne ho hyehye no na wɔpa me kyɛw yes because animguaseɛ a wɔbɛgu me wɔ social media no me na yɛ ase wɔ social media no ɛna adane ɛde abɔ wo ba no eti mesrɛ wo wo ba no obi amma n'anum obi ampa ne kyɛw sɛ wɔmmra mɛpa me kyɛw o wo ba no ɛna ɔdi amirika ɛna ɔba bɛpaa me kyɛw eti atam a wadi me ne nyinaa ankyea kua firi yie. Mepaakyɛw meda ase. Me na Yaz Auntie Akua Afriyie meda wo ase. Me ne m'abusua nyinaa yɛda wo ase sɛ wadi y'atɛm. Nyankopɔn nhyira wo. Na mmom wowɔ afutuo bi a? Auntie, me m'abusuafoɔ atu me fo deda. Enti wowɔ afutuo bi a? Tu wo ba Kofi Safofo. Meda ase. Nyankopɔn nhyira wo. Meda ase. Abus. Ɛdeɛ mɛnfa nkɔto social media why but ɛduru hɔ a ɛbɛkɔ social media. Very good very good wate asɛm a Nayas ɔɔka wɔsɛ ɔno deɛ wanyɛ dɛn ɔnfa nkɔto social media but ɛduru hɔ a nti ɛduru hɔ Nayas se ɔno deɛ wɔnfa nkɔ social media but ɛduru hɔ a ɔde bɛkɔ social ne ne media. Eti ɛno ne the time nie, time no nie. So ate ase? Wo dɛ mo nsan tie wɔ biem. Yes, because animguaseɛ a wɔbɛgu me wɔ social media no, me na yɛ ase wɔ social media no, ɛna adane ɛde abɔ wo ba no. Eti mesrɛ wo, wo ba no obi amma n'anum, obi ampa ne kyɛw sɛ wɔmmra mɛpa me kyɛw o. Wo ba no ɛna ɔdi amirika ɛna ɔba bɛpaa me kyɛw. Eti atam a wadi me ne nyinaa, ante akua firi yie. Mepaakyɛw, meda ase. Me na yɛ ase, ante akua firi yie. Meda wo ase. Me ne m'abusua nyinaa, yɛda wo ase sɛ wadi yɛatɛm. Nyankopɔn nhyira wo. Na mmom wowɔ afotuo bi a, antie. Me m'abusuafoɔ atu me fo deda. Enti wowɔ afotuo bi a, tu wo ba Kofi Safofo. Meda ase. Nyankopɔn nhyira wo. Meda ase. Me deɛ, memfa nkɔto social media, why? But ɛduru hɔ a, ɛbɛkɔ social media. Menwɔre. Okay, good. Eti ɛduru hɔ, adɛn nti na yɛ ase sɛ ɔno deɛ ɛnyɛ sika nti ɛna ɔkɔɔ awaleɛ no? Meboa yɛn nyinaa wɔ ha na moatie o. Na yɛ ase sɛ ɔno deɛ ɛnyɛ sika nti ɛna ɔkɔɔyɛ sɛ bɛrima no yɛ de ɛnwale no, but adɛn nti na maame asie, maame Asieduwa ɛbɛ report bɛrima no sɛ adɛn nti na wɔntumi nhwɛ na yɛ ase?